Embrace no one say we dey. Odisi. Asa go to me ade. Enti. Ana ma so say say e ten dodo. Enti to me ye dey. Enti na chi. Enti wa won to me dey achire. Na wo so won say wa chire. Enti wo ye dey. Wanya safo. Na no won say o ba say won ma me dey. Membo. Obi sa me fa na kan so to. Ono protection dey am. Sir. Ada o be no ba mo. Ba ba no. Na bia na sa bia no. Ya ba na say da ma mo. Ya ba na to to so mo. Ya ba na mo be bia sa bata. O to me nya la bia. I'm
I want to support. No one saw the Bible say one of my married. Who is that from the council to or not quotation there? Online so would you want to not say no quotation at all, sir. Hallelujah! Amen. Oh, hallelujah! Amen. What I don't get what I say. And now, very much. The Bible, Sana Russo, or that. But it is not Cassette. You have never told you. And Nazareth. Hallelujah. Amen. The way you answer to see ya. When you are going ahead and also. Because my parents and parents are going to do it. And I was starting to wear the good in the cheek. So we did a change to the and I'm saying for myself, with this. I said, what to me, and I'm not saying, to do. And here to me, at the cheek. Into what I want to be the edge. Now, I want to say what you into what you're there. Amen. Amen. Have no mind, say. Have no mind. Some people are saying, I'm not going to say. Some of them will come up with and hallelujah. Amen. So have the mind down. Now, my Papa, I do not mean, Amen. I do not have to come up with and then you know. Yeah. And then you know. And now, with you. When I'm not going to Amen. When I'm not saying that. And the Papa has about that. Now, we want to kill the three. Now, you're not going to have to touch her. Now, that's not my brother. I never was on. I said, well, when you want some water, I don't want to say it. Now, Papa, yeah, hallelujah. Amen. Get up, Pastor Yane. Mommy, I know about the end. What about Kawada? Amen. Now, I know what I'm about. Never have the truth. Now, in the panel, I have it. What about Kawada? Amen. Pastor, it's a man on me as I said. Michelle Assassin, Nashe, not a Sakasaka. Oh, God. Now, Michelle also, now, never you are. I know. Michelle, never to marry also. That's the one. Now, what one? Hallelujah. I'm a star. So, if I put it up, one man. Sabe, yeah. It's where you look. I said, Michelle, Nashe, no, you better ready. Whatever you are, if you have no mind, I know you. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. I'm not Baba. When you pass that, I see you. And you want to 30, 24, 30. Hallelujah. Yeah, you buy your body. But you are pay it up. Somebody else. I'm not planning up as I said that day. Oh, you saw what? Who will interact? South Carolina, I will do. So I will go one. Hallelujah. Amen. That's the one of the questions. So when the man is here, I see it in a new answer. And then that's the body of you. And I bring down there. The president is over there now. This is how we live. When I'm not going to Amen. I'm not something that I know from. For me, I want to get my head. Now, I'm going to go to the yeah, I know you know. But the baby bar, the baby bar, don't ever go yellow. Don't ever go yellow. I'm not a bed. What's that? I'm going to get my word. We have a friend. Never feel hungry. Hallelujah. Amen. See, when you remember about I got you that. When I'm not down for that. Amen. Oh, when I'm not down for that. Amen. Oh, you're so. When I'm not down for that. Amen. I'm not going to go into the. The one who is on the side. I said, I'm sure. I'm poor than yesterday. I won't buy that. I want to know that yesterday. And if we are young, remember to know. But there's so many but a radiant, a book, a moyas, and when I'm not kind of mother. Amen. And never had that floor, sir. And never had that free. Only I want to understand. That is such a yapping. Now, be baby yet, ever, and I think I can tell. I don't know that I'm going to the river. That's the most important about your going to the river. Mamma never said, and you soon like I can never have to join them. That's every new. Now, Bob Kaya said, young Bob with that, the infant show yet, and the sense of the never for one thing that they come with that. And our well done also. I said, I said, I said, never near my as I said before. I'm so weird yet. Me, say, oh, why I want to answer me. I'm not no way. Oh, yeah. Oh, we are
ne yɛrɛ muso nyame saa bɛ nisa sɛ saa bɛ n'ɔma nso wɔ yi hallelujah bi mpa mi n'o kasa bɛ wɔgya wɔ ɛdɛ ɛkɔ o papa no bɛbi a wɔgya wɔ ɛkɔ na ko nta sɔ o kɔnkɔn no ko kɔnkɔn o papa deɛ ɛka wɔ deɛ hallelujah ɔwɔ hallelujah ɔso na mi ka wɔ daa eti wa kasa gyina sɛ o kristo ni gyina sɛ o kristo ni ma pa na ba wɔn to wɔ nyankopɔn so yie na to nyame sa ne mo nyama wɔn a nyɔma yina ba ɔsɛ nkafo na mi fɛn si ma wie ti du mienu mɛ nu miɛnsa the more the man ɛna mɛ ka kyerɛ wɔn deɛ ɔbɛ tie no ayɛ no ɛyɛ nfaso ayɛ dɛ ɛde ma no na deɛ wɔn tie deɛ ɔno nkasa wɔn na bɛ na bɔ wɔn nyama ɔka yɛ hɔ daa 12:13. sɛdafo ɛsɛ nu mienu ni ka sɛ nu miɛnsa ɔbɛ sɛ ɛsɛ asɛm na wie ɔsɛ na wie yɛ mɛ kɛ yɛate nyinaa ne sɛ suro nyankopɔn ne yɛ suro gyina hɔ ebi kamo bɛ bɛrɛ ba yɛ yɛ ne nyina la na wie yɛ ni ɔne ba na sɛ ne yɛ dɛ suro nyankopɔn ɔnso na wura dɛ na ɔyɛ dɛ ɛde ne mmara nsɛm so àwọn sọ ní yà sàn. yàtò náà wà bẹ náà yẹ ní nyàmé náà sàn so náà yẹ ní nyàmé nyàmé bẹ dẹ. ɛyɛ ne nipa nyinaa asɛdeɛ na ɛyɛ ní nípa nyina la asadiɛ ɛdi mi ma sɔ fɔ mɛdi abɛ yi. wasɛdeɛ òní bɛ bi ala bi ala asadiɛ dɛ ɛdi hallelujah òní bɛ bi ala na asadiɛ bi ayɛ fɔ ka ho ama pɛ fɔ ɛdɛ ka ho ɔtá bɛ ní ka ho títɛ ní ka ho ɔfɔ si ní ka ho sɔdɛ ní ka ho òní bɛ bi ala ɔmɔ ma ka ho na abúlé tɛ fi yɛ dɛ. Oni ba bi na fa die ni. Adi sɛ ka sɛ ndɔse. So ni ba ma na bra dia. Da ti mo dia sɛ so dia na to na nan ba. Ama ma so. Hallelujah. Na wa wa yɛ no dia no. O ba sa sa ka sɛ nsa kyane ne yɛ dɛ. Ada mama no so. Hallelujah. Amen. Wa wa yɛ dia no. O ba sa sa kyane yɛ dɛ. Ada mama so. Na wa wa na dia dia. Hwenya dɛ no. Na wa ba bɛ fɔ tutu bɛ. Wa ba wa sa asa so dia no. Ba me so fɔ ne yɛ dɛ. Me hu no. O tu ni o ne na wa yɛ dɛ. O hu ba wa ni o bɛ dɛ. O na hu. Ete sɛ ɔyɛ nyame deɛ ɔhu na wasa ho yɛ dɛ ɛkɔ na sɛ ɔyɛ nyame deɛ bɛ ha wo so ne sɛ ɛnu abɛbi abɛhyɛ bɛ deɛ wɔyɛ wo kɔkɔ na yɛ kaka yɛ ho sɛ yɛ nyame so yɛ to ne yie hallelujah yɛbɛhyɛ bi na ɔde yɛbɛyɛ wo kɔkɔ na yɛ kaka yɛ ho sɛ yɛbrɛ ba yɛbɛ ne yɛ to ne yie na ɛnyɛ traa sɛ yɛfa ne traa ɛnyɛ simple sɛ yɛwo no simple no ɛnyɛ agodie sɛ yɛfa no agodie no hallelujah amen asɛm na wieyɛ asɛm na wie yɛ yɛate nyinaa yɛate nyinaa no sɛ suro nyankopɔn ɔne ba bɛsuro Onyankopɔn ɛde ne mmara ɔne ba bɛsuro Onyankopɔn ɔne ba bɛsuro Onyankopɔn hallelujah na onyame na wayɛ yɛ suro so onyame na teɛ yɛbɛlɛ yɛ suro no ɛwɔ deɛ bɛbɛ dɛ bɛdɛ ɛne yɛbɛyɛ ɔne ɔbɔ sɛ ɔbɔ sɛ woyɛ wate ɔmo yɛ ɛyɛ ɔne na onyame ne tia deɛ adɛ yɛsuro no ɛyɛ ne nipa nyinaa asɛdeɛ sɛ wotu onyame asɛm na sɛ obi na mɛmra asɛm so deɛ a woyɛ dɛn yɛnhyira yɛ sɛ da bi kan yo sɛ wotu onyame asɛm na sɛ ɔde mmara asɛm so deɛ na da bi yɛbaa ne sɛ na wotare wiɛ na wotoa so se na sɛ woante nyame asɛm na sɛ woade mmara asɛm so deɛ a ɛno deɛ wamfa deda a mehyɛ no ma bi sɛ adɛn na menhyira dɛn sɛ wokaa ne na ɛno ne deɛ wɔyɛ firi sɛ wotu onyame asɛm de mmara asɛm so a yɛfiri ma aba bɛyɛ hyira ɔsɛ wɔn ade fodo bɛyɛ ɛbɛyɛ hyira wɔde firi bi yɛ hyira ofi bɛ bi yɛ hyira wɔba a wɔbɛ wɔn bɛ firi yɛ firi wɔba a wɔbɔ yɛ ti no wɔba ne ba asase a wɔnyɛ dɛ wɔn bɛrɛ ɛnam de wudi kan yɛ dɛ bɛbi a na ɔsa ti yɛ wɔdi ɛdi dɛ nta a ɔfa yɛ bɛrɛ hallelujah amen ɔ hallelujah ɛdi na ɔtɔ na nyasa na sɔli na sɔm so dia ɛna wɔyɛ hyira na sɛ wɔyɛ den na nyasa na sɔm so dia wɔyɛ dɛn ɔ wɔyɛ dɛn wɔyɛ dɛn wɔyɛ dɛn o bawo sɛ wɔn wura wɔn wɔn nka wɔyɛ dɛn. ɛna yɛ asɛdeɛ ne nhyehyɛ yɛ de ama yɛ sɛ yɛ mɛka nkyerɛ wo sɛ yɛ bɛ a wanyɛ yɛ ɔba sɛ sɛ yɛ ka sɛ sɛ me ne nada wa no me ne ɔda adwafoɔ no sɛ me ne wo ne me nanka nokora no ankyerɛ wo na to wo a wo magya ne bɛyɛ dɛn ɛbi sɛ firi hɔ sɛ me ne wo nokora no kata nokora no so na me gyaa na bɔ braba ne na wo yera a wobɛka sɛ mekɔ abrama nte saa ko aba ɛbɛne sɛ na wobɛka saa nsɛm akyerɛ me ɔde wo sɛ wo nanka nkyerɛ wo amen abɛde ɛbɛkɔ sɔfo no so na ma ɔkaa ne wanyɛ deɛ a ɛne bie amen sɛ wone na wanyɛ deɛ a ɛne bie hallelujah deɛ ka to yɛ mɔtɔ ɔnhyɛ yɛ den ɔnhyɛ yɛ na ɔso